mani agye papa na meka no saa brɛ no fi na me nso me kɔtwerɛ twi a nka na metia yeye sanse yenua bɛma aboagye ɛwɔ ha sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ nneɛma bi ɔne deɛ ɔde Joseph ɛne mempɛ mepɛtwi deɛ no aboagye no so wɔwa bɛkyerɛkyerɛ twi no mu nneɛma bi a aba foforɔ a yɛbɛtumi na yɛde atwerɛ exams no wɔamfrɛ obi na obi antie a ɛbɛyɛ me ya papaapa Bina ma aboagye me mo akɔ aba ya ɛna mesan so mo akye nso mejo so ma what is saying pacho nyankopɔ adom nim sɛ nyame adom sɛ na pɛ si afa ho na nyame ayɛ adom ampa na no ma ɔfaima producer te sɛ obɛma yɛn broni sɛ tips na mo bɛka nsɛ twi no mo ka ne sɛ yɛbɛfa ne sɛ ɛyɛ ɛho nkyerɛkyerɛ anaasɛ mate ti uma ɔfaima ɛso se obɛma yɛn ho nkyerɛkyerɛ kakra ɛbɛtumi ɛkɔhyia twi no na sɛbi naso ɔden a ɛbɛtumi ahwehwɛ naso ama na yɛ mmerɛ ɛbasa sɛ ne nyinaa yɛ ana yɛ asɛm no bi a wokɔhyia naso dedenden twa ne ntwa ka brɛ ɔsɛ der na gye sɛ so na baabi a akora bi a meni no ɔsɛ baa brɛ dɛ nam sɛ no wahu ɛsam som sɛ tɔ da yɛ ana ɛtumi mia yɛn sɛ biribi wɔ hɔ adɛ koraa no ne kyerɛ ɛden nti anapɛ deɛ ɛbɛdɔ ase paa sɛ ɔtu ho asi wɔ ne waboafoɔ na menhyira wɔn papaapa nti fa yɛkɔɛ na mema ne tie o yo ɛnde mɛsa ma atiefoɔ nyinaa akɔ aba bio aba Twi Adesua Berɛ yi so ɛwɔ ɔpem so 104.7 FM so ɛnɛ nso yɛne wo ɛba bɛdi nkita ho afa Twi kasa no ho na ɛnɛ deɛ ɛsiane sɛ yɛwɔ asuafoɔ a wɔkɔtwerɛ wɔn BECE Nsɔhwɛ no nti ɛnɛ yɛpɛ sɛ adesua no fa wɔn ho titiriw sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi aboa ma wɔn ahosiesie no adi mu na sɛ wɔkɔduru wɔn nsɔhwɛ dan no mu a anyɛ den ama wɔn BECE no deɛ ɛna fam ane sɛ woyɛ abɔfra a wokɔ akɔtwerɛ bi a ɛna fam nanso sɛ wosiesie wo ho a panin sɛ asɛm no ɛyɛ den sɛ dɛn mpo a yɛde ano ɛna bɛka nti sɛdeɛ tie biara sɛ yɛsiesie yɛn ho yi a yɛbɛtumi ayɛ nti ɛnɛ yɛbɛhwɛ nsɛmmisa binom a wɔde aba BECE no mu pɛn ne wɔkwan a yɛbɛfa so ayi emu nsɛmmisa ahorow na no ne afei nso nneɛma binom a wɔhwɛ anim sɛ yɛyɛ asuafoɔ a yɛyɛ ɛwɔ ɛdan no mu ne nneɛma binom a ɛnsɛ sɛ yɛyɛ berɛ a yɛyi nsɛmmisa ahodoɔ ano no nti deɛ di kan koraa no yɛbɛdi kan de mfie mpinu ne aduonu baako sɔhwɛ no afiraseɛ 2021 BECE no yɛde saa sɔhwɛ no ebifiraseɛ ne ahwɛ nsɛmmisa a wɔde baeɛ no ne nea na wɔhwehwɛ afiri asuafoɔ no hɔ ne sɛ ebi a yɛn nso yɛkɔhyia bi a deɛ wɔhwehwɛ afiri yɛn hɔ no ɔkwan yɛsɛ sɛ yɛfa so eyi ano nti sɛ ebi a wowɔ nwoma a ɛka sɔhwɛ ahorow a atwa mu ho asɛm a ɛne ɛfa nwoma no na bie kɔ mfie mpinu ne aduonu baako deɛ no so na yɛba bɛsusu ho na afei yɛne wabɔ mu nkɔmmɔ nanso ansa na yɛbɛfiraseɛ adi yɛn sɔhwɛ no ho dwuma no yɛka wɔ sɛ dwumadie Bolingo Consult ɛna wɔsɔ asene na Bolingo Consult yɛn dwumadie ne sɛ yɛkyerɛ kasa ase kɔ kasa foforɔ biara mu sɛ wowɔ nwoma wowɔ nkrataa binom nsɛm binom a wopɛ sɛ wɔkyerɛ aseɛ kɔ kasa biara a woni mu a yɛdi saa adwuma no wɔ kwan a ɛfata so afei nso obi kasa na wopɛ sɛ bere korɔ na yɛnkyerɛ ne nsɛm no ase nso a yɛbɛtumi ayɛ ama wɔkasa a wopɛ biara mu anaasɛ wayɛ sini bi na wopɛ sɛ yɛntwerɛ sini no mu nsɛm fa ngu sini no ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ahwɛfoɔ bɛtumi ahwɛ sini no na wakenkan emu nsɛm no bere korɔ no mu nso a yɛbɛtumi ayɛ ama wɔkasa a wopɛ biara mu wayɛ sini no ɛnyɛ emu nsɛm na wopɛ sɛ yɛntwerɛ na mmom nsɛm a wɔka no wopɛ sɛ wɔntie na wɔnhwɛ no kasa foforɔ biara mu nso a Bolingo Consult betumi ayɛ ama wo wopɛ sɛ wo ne Bolingo Consult di nkitaho a wobɛtumi afa wo telephone anaa wo mobile phone na wafrɛ yɛn wɔ 0502 960 485 so 0502 960 485 anaa internet so nso wobɛtumi akɔ www.bolingoconsult.com www.bolingoconsult.com ene sa wo pensem a atwa ye ho asia ne nsem foforo aba akenkan wo internet ne so ama wani ajepa de a ene akannews.com wobenya nsem asi wo ye man mu ne aman foforo so akenkan wo twi ne fantekasa krojin mu ana aboa ma wakenkan no atumpon ene
yɛka sɛ yɛbɛhwɛ mfempinu ne aduonu baako BECE Nsɔhwɛ a wɔtwerɛeɛ no na mfempinu ne aduonu baako BECE Nsɔhwɛ no ɔfa a yɛbɛbɔ mu nkɔmmɔ yi yɛ Legislative and Structure afa hɔ no. Legislative and Structure no ɛna ɛyɛ grammar ɛwɔ Nsɔhwɛ no mu. Na saa ɔfa no ekura nsɛmmisa maako aduonu. Nsɛmmisa aduonu no asɛmmisa biara kura aba baako. Nti ɛkyerɛ sɛ wotumi twa saa nsɛmmisa no nyinaa wobɛnya mma aduonu ɛwɔ hɔ. Aha. Na saa mma aduonu no ɛyɛ mma a ɛboa ma mma dodo a yɛbɛnya wɔ Nsɔhwɛ no mu nyinaa kɔ anim. Nti sɛ yɛntumi anya saa mma no a yɛbɛhwera deɛ. Aha. Ɛna ɛhɔ nso ɛnyɛ den sɛ wobɛnya deɛ hia ne sɛ wote asɛmmisa no ase. Sɛ wohwɛ saa Nsɔhwɛ no a asɛmmisa a ɛtɔ so mmiɛnsa no kabea ahodoɔ a yɛaka ho asɛm wɔ twi mu yi firi berɛ a yɛfiri yɛn adesua ase kabea a yɛasusu ho nyinaa ɛho nsɛmmisa 10 ɛna firi hɔ baeɛ. Na asɛmmisa mmiɛnsa no ɔkasa yiyi nsɛmmisa a ɛwɔ ɔfa yi nyinaa no fa ɔkasamu a ɛdidi so yi kɔ daabi kabea mu. Aha, deɛ ɛdi nkan yɛ daabi kabea. Yɛbɛduru daabi kabea no so. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu so ka sɛ twerɛ adeyɛ nsɛm a ɛwɔ ɔkasamu a ɛdidi so yi mu biara. Nti twerɛ adeyɛ asɛm a ɛwɔ ɔkasamu a ɛdidi so yi mu. Nti yɛhu sɛ adeyɛ no ho asɛm na wɔka. Na nsɛmmisa 10 na aba. Ma yɛni kan hwɛ daabi kabea no. Asɛmmisa a ɛdi nkan wɔ daabi kabea no mu ne sɛ wɔɔdidi. Watwerɛ ɔkasamu wɔɔdidi sɛ fa kɔ daabi kabea mu. Wɔɔdidi adeyɛ asɛm no yɛ redidi. Nti redidi no ne adeyɛ asɛm no. Nanso ne ka mu deɛ wɔɔdidi ɛna yɛka no. Yɛde redidi a ɛwɔ nsiyɛ kabea mu kyerɛ sɛ yɛgu so yɛ ɛkɔ daabi kabea mu a ɛsɛ sɛ daabi kabea no ɛbɛyɛ twam kabea. Nti wɔɔdidi bɛba abɛyɛ wɔɔnidiiɛ. Nti ɛbɛba abɛyɛ twam daabi wɔɔnidiiɛ. Nanso wei deɛ gye sɛ obi a n'anim deɛ kɔ anim na ɔbɛhu sɛ ɛwɔ nsiyɛ kabea mu a ɛsɛ sɛ ɛbɛyɛ daabi twam. Nanso sɛ asuafoɔ a wɔkɔtwerɛ BECE no deɛ wɔɔdidi no sɛ wotwerɛ no wɔɔnidiiɛ a wɔde ma wo. Anaasɛ wɔnya nidiiɛ nso a wɔde bɛma wo saa. Hwɛ wei nso nkwadaa no bɛdi agorɔ wɔ ɔsram berɛ mu. Nkwadaa no bɛdi agorɔ wɔ ɔsram berɛ mu. Fa kɔ daabi kabea mu. Bɛdi ne adeyɛ asɛm no. Ɛwɔ kabea bɛɛ mu ɛwɔ daakye. Enti sɛ ɛwɔ daakye kabea mu na sɛ wode kɔ daabi kabea mu a ɛbɛba abɛyɛ nsiyɛ daabi. Nti nkwadaa no bɛdi agorɔ bɛsesa bɛyɛ nkwadaa no renni agorɔ ɔsram berɛ mu. Aha, nti bɛdi bɛsesa bɛyɛ renni. Aha. Nti ne ka mu yɛbɛka sɛ nkwadaa no nni agorɔ ɔsram berɛ mu. Nti sɛ woantwerɛ renni na sɛ wotwerɛ nso a wotumi de ma wo ɛwɔ BECE Nsɔhwɛ no mu. Nti wobɛtumi atwerɛ no renni anaasɛ nko a deɛ gyina bɛdi no daabi. Nti nni. Nti nkwadaa no nni agorɔ ɔsram berɛ mu. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa asukuufoɔ no atwerɛ Nsɔhwɛ no. Adeyɛ asɛm no yɛ atwerɛ. Ɛwɔ ayɛ awie anaa ayɛ asie kabea mu. Nti sɛ yɛde atwerɛ ɛrekɔ daabi a ɛbɛba abɛyɛ nsiyɛ daabi. Nti asukuufoɔ no rentwerɛ anaasɛ ntwerɛ. Nti sɛ wotwerɛ ntwerɛ a wɔde bɛma wo. Sukuufoɔ no ntwerɛ nso a wɔde bɛma wo. Nanso ne papa mu deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ no sukuufoɔ no ntwerɛ Nsɔhwɛ no na atwerɛ adane abɛyɛ ntwerɛ. Afei yɛhyɛ yɛn afinhyia afahyɛ no ase ɔsanaa mu. Yɛhyɛ yɛn afinhyia afahyɛ no ase ɔsanaa mu. Adeyɛ asɛm no yɛ hyɛ. Ɛna wɔde edin sɛ na mu yɛn abata ho ama abɛyɛ yɛhyɛ. Nti sɛ yɛde kɔ daabi kabea mu a ɛbɛyɛ yɛn hyɛ. Nti yɛde na ɛbɛbata hyɛ no ho ayɛ no daabi. Ɛfiri sɛ hyɛ no ɛwɔ daa anaa seesei kabea mu. Nti yɛn hyɛ yɛn afinhyia afahyɛ no ase ɔsanaa mu. Saa na saa asɛmmisa no ho mmuayɛ ɛbɛyɛ. Deɛ ɛtɔ so 5 ɛwɔ saa ɔfa no mu daabi kabea no mu no ɛka sɛ ama bɛka sɛ oni sika.
sɛ yɛnya ɔkasamu bi saa yɛdi kan bisa yɛn ho sɛ adeɛ asɛm no yɛ deɛ ama bɛka sɛ oni sika adeɛ asɛm no yɛ bɛka nti sɛ yɛbɛka deɛ a ɛwɔ kabea bɛɛ mu daakye ɛneɛ yɛde kɔ daabi kabea mu a yɛbɛyɛ no ɛnsiyɛ kabea nti ɛbɛba bɛyɛ ama renka sɛ oni sika nti ne ka mu no bɛba bɛyɛ ama nka sɛ oni sika nti saa nka no yɛ ɛnsiyɛ daabi yɛbɛtwerɛ no nke a ama renka sɛ oni sika nanso ɛsiane sɛ ne ka mu no yɛka sɛ ama nka sɛ oni sika nti sɛ wotwerɛ no nke a nko a nso a BECE Nsɔhwɛ mu deɛ wɔtumi de ma wo gye sɛ suapɔn mu nko a na ɛno deɛ wɔntumi mfa ma wo nti ama nka sɛ oni sika ne saa asɛmmisa no ho mmuayɛ ɔfa a ɛtɔ so mmienu no asɛmmisa num a ɛdidi so yi nom wɔka sɛ twerɛ adeɛ asɛm a ɛwɔ mu ɛno deɛ mekenkan ɔkasamu no mekenkan wie a mɛbisa wo sɛ adeɛ asɛm no yɛ deɛ bɔ wo tirim na ɛka na menhwɛ sɛ wobɛhu ansa na mede ho mmuayɛ aba ɔkasamu a ɛdi nkan twerɛ adeɛ asɛm a ɛwɔ mu wɔkum ɔwɔ no wosusu sɛ adeɛ asɛm no yɛ den wɔkum ɔwɔ no enti adeɛ asɛm no yɛ kum kɛ sɛ wotwerɛ kum kɛ nko a wati ɛfiri sɛ ɛsɛ sɛ kabea a adeɛ asɛm no wɔ mu no ɛda adi wɔ wo mu ayɛ no mu nti wɔkum ɔwɔ no kum ne adeɛ asɛm kɛ deɛ ɛtɔ so mmienu kofi kɔɔfie ntɛm nnra adeɛ asɛm no yɛ deɛ kɔɔ ɛyɛ kɛ sɛ wotwerɛ kɛ kɔ nko a wati ɛfiri sɛ nyɛ saa adeɛ asɛm no na saa ɔkasamu yi ka ho asɛm enti ɛyɛ kɔɔ ne nyinaa ne adeɛ asɛm a yɛhwehwɛ firi hɔ no nti kofi kɔɔ kɛ ne adeɛ asɛm no ɛno ne mmuayɛ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa sɛ ɔdɔ ɛdɛ berɛ nyinaa mu ne kyerɛ mu deɛ ɔdɔ yɛ dɛ berɛ nyinaa mu nti adeɛ asɛm no yɛ deɛ ɛyɛ yɛ ne adeɛ asɛm no nti ɔdɔ yɛ dɛ yɛ ne adeɛ asɛm no nti saa adeɛ asɛm yi nyɛ adeɛ asɛm a yɛka ma obi yɛ biribi na mmom yɛde kyerɛ sɛdeɛ biribi teɛ ɛno na buroni fɛ no state of being no nti wei deɛ ɛkyerɛ sɛdeɛ biribi teɛ nti ɔdɔ yɛ dɛ nti yɛ ne adeɛ asɛm no ɛneɛ yɛbɛgye yɛn ahome ɔkyena adeɛ asɛm no bɛyɛ dɛn ɛyɛ bɛgye bɛgye ne adeɛ asɛm no nti yɛbɛgye yɛka sɛ hwehwɛ adeɛ asɛm a ɛwɔ saa ɔkasamu no mu a bɛgye ne adeɛ asɛm a ɛwɔ mu ɛwɔ daakye kabea mu nti yɛbɛtwerɛ bɛgye no nyinaa sɛ adeɛ asɛm anaa saa asɛmmisa no ho mmuayɛ deɛ atwa toɔ sɛ ayerɛmo no hyee kube no nyinaa adeɛ asɛm no yɛ hyee nti yɛ hyee ɛna ɛbɛyɛ saa asɛmmisa no ho mmuayɛ sɛ wɔka sɛ yɛnhwehwɛ adeɛ asɛm a ɛwɔ mu a ɛne yɛhwɛ saa ɔfa yi nso ɔka sɛ sesa ɔkasamu a ɛdidi so mu biara kɔ daakye kabea mu asɛmmisa foforɔ nso nie yɛaka daakye kabea ho asɛm sɛ yɛde bɛ anaa rebɛ ɛbata adeɛ asɛm bi ho a ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ daakye kabea mu ɛno ma yɛnya daakye kabea ahodoɔ mmienu deɛ di kan ne deɛ ɛtɔ so mmienu yɛawada no yɛhwɛ deɛ di kan no nti nyankopɔn yɛ adom a ɛdwoada yɛbɛhwɛ deɛ ɛtɔ so mmienu no nanso ɛsiane sɛ ɛho nsɛmmisa ba ɛwɔ sɔhwɛ no mu pɛn nti ma yɛnka ho asɛm ansa na nyankopɔn yɛ adom a ɛdwoada yɛsusu ho bio yɛsesa nsɛmmisa yi akɔ daakye kabea mu deɛ di kan onya sika pii ne daakye kabea bɛyɛ dɛn onya sika pii adeɛ asɛm no ɛne hia nti sɛ wɔka sɛ sesa adeɛ asɛm bi kɔ daakye kabea mu anaasɛ ɔkasamu bi kɔ daakye kabea mu a bisa ho sɛ adeɛ asɛm bɛɛ ne wɔ mu onya sika pii adeɛ asɛm no yɛ nya nti ɛno na yɛbɛsesa de akɔ daakye kabea mu yɛde bɛbata nya no ho na yɛayɛ no daakye
nti sɛ yɛ onya sika pia mmuae no bɛyɛ ɔbɛnya sika pii ɛno ne saa asɛmmisa no ho mmuaeɛ. Okuani no buu nnua no nyinaa wɔ afuom hɔ. Okuani no buu nnua no nyinaa wɔ afuom hɔ. Adeyɛ asɛm no yɛ buu. Yɛde kɔ daakye kabea mu a yɛde bɛ ne bɛbata buu no ho. Nanso ɛsiane sɛ buu no wɔ twam kabea mu nti yɛde bɛba seesei kabea mu. Nti sɛ buu ɛɛba seesei kabea mu a ɛyɛ bu. Na yɛayɛ no daakye na abɛyɛ bɛbu. Nti okuani no bɛbu nnua no nyinaa wɔ afuom hɔ. Ɛno ne saa asɛmmisa no ho mmuaeɛ. Me wɔfa kyerɛ me. Me wɔfa kyerɛ me. Osua kaatwi ne yɛbisa sɛ na nsɛn asɛ wohu kaatwi ne ntam o. Na waka sɛ ne me wɔfa kyerɛ me. Nti me wɔfa kyerɛ me no adeyɛ asɛm no yɛ kyerɛ ɛwɔ seesei kabea mu dada. Nti sɛ yɛyɛ no daakye a yɛde nsianimu bɛ ne bɛbata adeyɛ asɛm no ho de ayɛ no daakye. Nti sɛ nka yɛbɛka sɛ me wɔfa kyerɛ me no daakye kabea mu no bɛba abɛyɛ me wɔfa bɛkyerɛ me. Me wɔfa bɛkyerɛ me. Nti wei deɛ ɛyɛ daakye nsiyɛ. Deɛ ɛtɔ so dɔkota no sra ayarefoɔ no fiada. Dɔkota no sra ayarefoɔ no fiada. Yɛmfa nkɔ daakye kabea mu. Adeyɛ asɛm no yɛ sra. Sra ɛwɔ seesei anaa daa kabea mu. Yɛde kɔ daakye a sɛdeɛ yɛnim no yɛde bɛ na bɛbata sra no ho. Nti yɛbɛka sɛ dɔkota no bɛsra ayarefoɔ no fiada. Dɔkota no bɛsra ayarefoɔ no fiada. Afei drɔbafoɔ mfa kwan no so ɛfiri sɛ ɛso atutu. Drɔbafoɔ mfa kwan no so ɛfiri sɛ ɛso atutu. Adeyɛ asɛm no yɛ mfa. Mfa ɛwɔ daabi kabea mu. Yɛpɛ seesei kabea ama mfa ɛbɛyɛ fa. Ɛno ne seesei kabea. Ɛno ne asɛnnua no. Enti sɛ yɛfa deɛ a na yɛyɛ ne daakye a ne daakye bɛyɛ deɛ bɛfa. Enti drɔbafoɔ no bɛfa kwan no so ɛfiri sɛ ɛso atutu. Nti wei deɛ ɛbɛyɛ bɛfa ɛnyɛ mfa bio. Nti yɛhu sɛ daakye kabea anaa adeyɛ nsɛm ho nsɛmmisa tumi sɔre ɛwɔ sɔhwɛ no mu paa. Nti sɛ yɛboaboa yɛn ho a ɛsɛ sɛ yɛboaboa yɛn ho wɔ kwan bi so a ɛkyerɛ sɛ yɛnyi daakye kabea nso kwa. Na mmom yɛbɛsua ne yie na aboa ma yɛatumi ayi ɛho nsɛmmisa bi a ɛbɛsɔre ano. Ɛnde sɛ yɛkɔhyia sɔhwɛ no na sɛ wɔbisa yɛn nsɛm a wɔhwɛ anim sɛ nsɛm a yɛbɛyi ano no nyinaa bɛyɛ nea ɛfa asɛmmisa no ho. Te sɛ nea wɔkaa sɛ twerɛ adeyɛ asɛm yi ɛho hia sɛ wobɛtwerɛ ɔkasamu no nyinaa daabi. Sɛ ɛyɛ ne ka kyerɛ wo sɛ kofi kɔ nsuo a twerɛ adeyɛ asɛm no a wotwerɛ asɛmmisa no a na wode mmuaeɛ no abata ho ɛno ara ne no na wokɔ w'anim. Ɛho hia sɛ wobɛtwerɛ tententen biara na ama wo mmuaeɛ no ho amma asɛm. Enti momma yɛnkɔ so a sɛ yɛbɛsiesie yɛn ho na sɛdeɛ tie biara sɛ yɛsiesie yɛn ho yi a sɔhwɛ no ɛnyɛ hu yɛmmɔ hu. Nyankopɔn yɛ adom a benada ɔsanada a ɛtɔ so nwɔtwe ɛna yɛkɔtwerɛ twi sɔhwɛ no. Megye di sɛ asuafoɔ no bɛtumi aboaboa wɔn ho na wɔtumi akɔtwerɛ ne yie. Ɛne ɛberɛ a yɛde yɛn adesua yi ba awieɛ no yɛka wo sɛ Bolingo Consult ɛna de dwumadie yi ɛbrɛ wo. Na Bolingo dwumadie nyinaa ne sɛ yɛkyerɛ kasa ase kɔ kasa biara mu. Yɛkyerɛ nwoma ase kɔ kasa foforɔ biara nso a wopɛ mu. Sɛ nso sɛ wopɛ sɛ wo ne Bolingo Consult di nkitaho a wobɛtumi afrɛ yɛn wɔ 0502 960 485 0502 960 485 anaasɛ www.bolingoconsult.com na wobɛtumi ne yɛdi nkitaho berɛ bi a wopɛ biara yɛakra wo. Ɛda ase papaapa ɛnua bɛma yɛakra wo dendenden sei na maka gye sɛ megya kwan. So bisa me kwan da wa no akɔ me kwan nya na wa na sabi wakɔ nyame nhyira pa de bia yɛ nya ne sei ya nke bɛboa yɛ nka wei sabi na nko ana ne sɛ wahwɛ da o me twi na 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 yɛ ɔsanada ɛtɔ so nwɔtwe ebinada yi bai ezi on be starting na bɛn no joada na Tuesday no benada ne yɛ benada no anopa ɛyɛ abɔdeɛ mu nyansa pɛ science okay nti sɛ ɛbɔdɔ nko a na watwerɛ twi nso
awia no mom no de twi no no fa no mo anapa na science no so nya anapa ye ehye ne de ko munya English reading bia choose choose ne de onya na wia ya ne ye na konya choose anapa na konya science wia de a esa ase de otwumeko na sabi wa na atwi ye so ano ya emu ehye pa ya das papa ya menya